Bono kasa kasa bantwere no ensua ne sukuu mu okay na sesi ye no ne a yetwa na mo aba beduru ne se esese yetwero bono kasa ne ensua ne sukuu mu okay ye papa wo nanano oni ye titrefo samanfo ne dikanfo ne ye hotefo ne ye kristofo nyina otunim amen Nchia yenkita wodi a oba nipa mienu ne de obro so santem. Nchia obono ma mu hia papa. Die Nyankopon de amon bia yenhyira. Uno eso die Nyankopon de amon na osomunye ubọ ho ba na okra no potokese nwe kese one wo be add value to de owo na wama na asombo ayekese. Ewi ade shoma bebe ye duri aye Sunwane STU aye Sunwane Polytechnical University anase Sunwane Technical University ye etwaniti aka no STU na de eduru ha ne nyina ye broman kasa said nananom frase do nsemu sukobo a yekeka wontiri sen ho na bono kasa nso betumi abakrata mu ama ye ma ye nananom ye wofase nom ene busua ahodo a okusuku ahodo akwaje ntete ne osuahunu na obesa nso enya bono kasa yi aka ho nti ena nananom frase se obeye obetumi age atum na ye ma tumi atro krata ya naso otumi atro sa kasa yi na wosua wo school mu na watro ho so hwe eno na ye de abeduru ha na esanse eya ade bia enye nipa ba ko bia de yo nti no nipa dɔɔso ba nananom atwetwe wuro ahemfo wuro anom aban mu mpanimfo wona odi kan be di bi kom mpanimfo ne wona woni kan be di bi onyina mpanimfo ha ene de ono so te adwam ono so ne mpanimfo nyina ha bi ya ya de ne kurotwa yusi nso be di akire na brepam ye no onyina nso batwetwe nkomo na yehunia ekɔ ne nia eba na wa nso a wo hwɛ ye no wo hu sampa broman ese de baabi akwa akuduru ne se nananom pese bono kasa yegitum prekope ema ye ma ye nananom ne wo fa asero ma okọ suku se crèche KG primary JHS SHS ena afa krampo university krampo betumi age atum se ye ma ensua na ontumfa mobra eye bono kasa hye no nso de dodo na de kai bono de nim bono kese pa eye be aha enti sa kasa yi ena wo hwese obetumi age atum wo frase a wo pa hontoma ene de due ye nso so ye de ni kotwa wisi ebe de akire nti ebesoro koso de akire na de aka akire bia nso adaroma de be ba somo ama wan kasa nso wo hunia eko ene nia eba old Boga TV so ni pia ewie nti adaroma ye be du program na sa dwuma de na se na mpani sa dwuma da abre bia no ru anano ne se enti me ko na ho no wan kasa mto na numu to me hu sampa ono eni na adaroma mpani sa chene bia e chene mawura enokore ati ife opudi etie ye frame odomberema ba foria akomyesechi mo piafo me ye adonten hene ewo asupra doma konwasase so mo piafo na the sign the chief servant or the small servant of Bono Twi Bono Institute mo piafo almost servant be the chira mesum kakra so bisa me Asante Twi mo piafo ana wanda ro mampanimu ana mka se ne kwata ne ba ata ne gina ho ne atantrodo dwumadie yi ne pomponso etrimpo enne anda ya so nyina ne sai ya me da se be se mfie enna ye konfie numu ni na abrante bi afre no kokonsu onya asa ni so ade hono we okay na o hyase se bedi enkomo ne kakra oba ne mba be hia ma ye di nkomo ma ye recommende nananom bi mu nso e ma no ma oni omuhia ne nyina ne se bono kasa ye akan kasa ne nyina bono kasa na ye panyini okay nanso bantwere nti se bantwere bono dia na kwan be na be fa so a ye betwere bono aninti e ma ye kan ye hu bomu ma ye form a board no nso omo ho na wana me ntwa no ye ntwere ne sasen se ba ne suku mu ana se bia mo fresh ye ba bia ye di agro ne twere ho asa na aka bono kasa ye kasa bantwere no ensua ne suku mu okay na sesi ye no ne a ye twa na mo aba beduru ne se esese ye twere bono kasa ne ensua ne suku mu okay tansa me ankasa me wo
good experience time I me wo SHS na me yetwi okay twi no me very good ba me master na ka kire me say o twere o mo kire Asante Twi na say ya kire Asante Twi na me twere Bono Twi enti obetime me na ne presoa ka kire me say da bi ne marking scheme no kire say Asante Twi enti me twere Bono Twi dia obetime ampa o twere na ba tim enti me menim se nka sa bere ne Twi no menya A nanso eba ye na manya C esanse na Bono no do so omuntia na manfoto bia esanse Bono kasa no bentwere nko paper so enti na ma enne nyame ma ne ho kwan nyina no enne no ye ba beda na di se Bono kasa bentwere enko nwoma mu na bensua no sukuu nti wada woro ma dwumade ni nyina ne tofa bomu ni obi beka se bi eburu ye mfiti prako pa mpo yesen me gidi se mo sha ase ache wo hwa mo sha ase di be yesen na abedu enne yi a ye pa ho nteme ye sha ase emfie num e konfie nsia ni nanso se ne mpanimfo beka ne se dane besi che danim nokre untimi nsi dane ensi abonte na wabara wunsi nhye danim enti ye nhye ne nyina wo danim ansa na enne ede ba abonte na wenya ne edikan ye consultative meeting ewo auditorium haya agi mpanimfo bebira adwene mpanimfo no beka se ampa se ye twere Bono kasa no e ma besua no school mu a ye ne beboa onze se wo hwe Bono ba bia Bono asase ne cover ope Ghana nyina asase ye so pa abonofo no na ya asase ne so pa esanse oba ne abachiche mpoi oba Bono region haya ye so okọ Bono east nso a ye so enenti se ya ye so no se bentwere kasa e ma bia nsua ne school mu dia na de na ye yo okay enenti we di kan no Bible Society for ba ye adwuma ne bia nti se kura de ba ma adwuma no mu ayefo kakra ama researchers no be ye adwuma no esanse ba twere Bono Bible New Testament no na yenso ye de ne say ye esase ye twere ma be sua no sukuu mu ye hwe ne say mpanisa kire bia ye kire mawura ye keka wonum nyina na kyese ni nyina nso kwa akosi asoye ohwe nwumasua so woni asoye ohwe nwumasua so nketa wodie te san odwumadie mu say bia bekwa ye be wie kura na wanya ndum ne say eye kasa no ewo ne fapem anase na soye ene Bureau of Ghana Languages ene ya mene wodi nkomoy no Bureau of Ghana Languages efo ewa ha se omo no nya gitumu a ne aka no enya de ne bi sanse omo na je kasa abetwero no atum na omo de ama Ghana Education Service ne nso eya awe isanse e bae no ura ma be hu se school for bebre enso a kire se anamo na yatu na anamo we ne nya ne a ehya ase firi a afi atwa mu ansa na e ba beto aba no institute no team bi e konkran ene MPs na e wosa abere na MPP na eru Ghana ene dom kuma no in fact ntimi ne dom kuma na dom kese na nhia sa abere no MPP fo na nhia nanso ehia dom kuma no ma be ma no ho ba se be so bebeboa ama ya twere Bono kasa ene nti se uhu a bon se me se honorable Kwakwajima Manu e wa ha former MP for Doma na afi former MP for Doma East enso e wa ha ahanya Portrum ayi honorable William Kwasisabi enso e wa ha na ono wa maha se politician na mom o wa ha se board chair and on say a institute and into your sign war dean of the institution nso ye Mr Kofidat oye former Gridco we hold a lot of positions oba be wie no na ye omo senior manager na oye jumanti wada woroma enne ya twere Bono kasa no e kire se that abonfo ya te denne na sa ne aka ye no chini bia wo ne wura Bono kasa no eye nananom dia ene nti na hu se nana sechi akon otoso mienu eye drobman hene oye vice president of Bono Regional House of Chiefs owa ha nana sunyan no nso ewa nananom bebre ewo ha ya even me no kasa no nana atebubu man hene ono ankasa de entimanura nanso na musini ewa a kire se nananom bagye atum se kasa ne ye bedea enti se be kasa ye bedea ho adwuma de a na se be wa enti nananom bebre ewa ewia ye de kwa wie obre ni nti no de aka yenhwe ni mu nchan de mo ye lunch ndey ebedi san ya ansa na be hu se afedi ya gye atum a ye mofra ne ye nuano be frase de aye adwuma meda se ye wie ne ye yi no ya twere book ni bi eye KG2 de wow ande
school for bi beba na baba be kenkane apart from that no book no ye be lunch book na keji book na atwere no okay eti enya lunch bi pepepe de a na kire se ye hyase ambasua onim se u be kire akenkana na so be kire bibia eso hyase afiri nkwada mu esan se Roman for wo kasa bi abeka se fa wo ba a wo mfie num ma me na mentete no na obeye media kosida eni nti ye de hyase afiri nkwada be wo ntotofe wa ne so e be twere books no bebrede na so ye hyase afiri nkwada num esan se unya alphabet no unya de wum ramen west bibia no be hu se bibia be dadi book no ye pa hontuma be hu se ampa eye dwumade kese na hyase na ya hyase ne e hyase a kyer na yenim ba bi so ayeko no piafo ewi mpenensa ne kwata ne ba ata ne gina ho ne atantrodo na dwumade a ye di ne esine nanso pa nti ye hyada nye ne mbrem so na wo asem bi a wanda ko pese o ka bri fatu dwa na ofidi aka bia nso ye mfa ntro aso ne me pese me ka kire bonoman nyina ne se bonoman ye wade a eye no piafo ene nti mesere bonne bia se omfa ne ho nhye sa dwumade we mu na ne mpanfo kana se ure firi krom hena benti a wo yire dwabase na se wankasa ure firi krom kasa ugina babia enye esan say you don't have identity and you should have identity na what identity enye wo hene na mum eye kasa eye bono kasa na ye wo identity se bono ne enti nyina ye man ye kan bono no ofie na ye nya abrofosem no brofo no bebesua ne school mu na mum bono no ye nkyerebe e ofie na wi jaw ma akona bono kasa ansa de ye amanfo be pa ye be no nti fa be na kan asem ba akona fe ye mfesi o me pesam ka kyerɛ se ba be wa ha nyina no ye bompa ye se nyame nhyirabe mo piafo nti ba be ho agina na ye bompa ye se nyame o nhyirabe old burger tv ne ye koso asomom sense mpene se trente ya nya achechire so akoso de agina de ya ka achire ene dos bonofo oni etikirefo aya piyensa afire hu nyina ne ngina nananom manhene a bono man oye be dia de be modia agye si ho bihia bebre enie na bachichira mamre besisi ye kasei ne bache ho amana ye kama ama binu so baba be hia bi kura ma be so be de oya ye fe ingina be nyina be dini opa sai dwumadie a yesna hjem kana yesna pagya ye kasei ama ne agina ba video so agina no sai dwumadie ne ye hyase ne ya twere bono ya ka bono ya kɔ bono ya di bono ya fira bono ni ya ye bibia bono sai dwumadie ne ye hyase na ye nyina ye mmoa ya hoɔtene oni ye timpo ye ni daso no si nyina ye ka ho na mde mi gina ho apa ho ntuma sre na nanom ne ba kan ho mi apa ho ntuma se na de ye ka bono akɔbono efono na ya twɛ bono so ye pa ho wo na nanom oni ye titirefo nsamanfo ne dikanfo ne ya hotefo ne ye kristofo nyina etini amen nti ndema wo hedi Bono Institute Bono Twi kasa KG2 abasan oni anansesen ahodo bi gina pere baako apesu Bono Twi kasa KG1 ti ahya ase pura dada ti nyano oni o ye nyina yeso Nchia yenkita wodi a oba nipa mienu ne de obro so santem. Nchia obono ma mu hia papa. Bono fo de nchia hwe nipa suban. Anopa nchia maachi enyeso yem anaye anua. Awia nchia maaha yem anaye anua. Anwumra nchia maajo enyeso yem anaye anua. Bono fo nchia mu beta di o ne mepe wo chew ka ho pa be di o chance nchia to de chere obo ni anidie fa out of so nine nsimfu a owo nyejiye ni so apotoko se ne be kan rhyming words
nsɛmfo a ɔyɛ nsɛmfo a ɔdidi so yi mu bia asekyerɛ nkodeɛ nso ngyegyeɛ koro hia ne twa bia to bɛtaa de saa nsɛmfoɔ yi kyerɛ nnwom anaa anwensɛm nhwɛsoɔ ne didi so yi asukuufoɔ abrafoɔ asikafoɔ akuafoɔ aseɛ kɛseɛ nɛteɛ abɔseɛ dua fua dwane hwane sane dane mɔkyɛwma noise mpanin sɛ bɔfo din bataso nam ho ɛna baakofo nso kum so na mpempem edibi dwumadi a yɛtwagu ɛwɔ bono kasa sɛ de nanano betumi agye atum na ebewura education sector ho nso so ama yɛ mane nanano ma ɔkwaje ntete wɔ suapon ne schools ahodo mu nso so betumi atro Bono Twi every baby na baaye na nipa a ɛka so no da yɛ so saa da yɛ yi yɛfrɛ no owura ensu jaba ɔno na mene na hyia ɛwɔ old boy tv so abɛtwetwe nkɔbɔ misa ensu money adwuma yeah that's we are young okay yɛmfiri nkɔmɔ na se ɛyɛ den da yi bi na so yɛ ukohia obi wɔ kwam na 204 wana na bi na ka asɛm bi gyira wana sɛ yɛ den na sɛ mpanin dwuma yɛ wo abɔfra te sɛ na ebisi wo nan so okay beda wase said we be sabi no amede kwakwa nsu jaba mene me kofa by my project ni nyina and the Bekan Bono Institute aye Bono Twi project ye pese de di nyuma di bebre a ebeboa Bono mpuntu that all can me founder na me executive director in charge of affairs na madi de ba nyina ne say protocol me say the core foundation of every society is their language ye kwaye be nyina ye kasa ne ye fape ti ye yere kasa ye ne dachi ye dachi ajira ti mi wo school me language student me languages and international relations ti me hu say me hu kasa so mfaso ye say that me school me ambeba me die na ma hye bibi saase because ye kasa de ntwere wo school wo pese kasa no ejina na ye kese a ese ye de kohumo na ye tintim na ye sua no school se de be ya ye kasa na nyira e ya abrunfo edie abi esua ne de fantifo esua be de akuapem okosirima be esua be de nkranfo esua be de fantifo esua be de nti hu be hia se ye so ye be sua ye de na ye ya abrunfo edie nti se ye pese ye kasa no ejina na eye kese tintim a ese de kohumam na se de meka ye no ese ye bibia nchirima be ma me boy somo
se ya nhya ase ne anye bibi anto ho anja legacy bi a daachi bi no yeni ho no nchirima na bebeba no bebeboy sobo na wo hwe kasa ya American ya se oti ase ede so aha nti na se meso medie na mewo no meso munyi na mikrom because wo wade na wa mana nsumbo amawa obi ani ho a obeya amawo nti Nyankopon hire obi bia emfam ba bi obi ate de Nyankopon de ama obi ye nhira wono eso de Nyankopon de ama na osomunyi ubọ ho ba na okra no poto kese nwe kese wona wo be ade value to de owo na wama na asombo aye kese ba shwati ase enti sa na tie enti sa adwene ni minya ya ne awurade adom abobo aduru sampempenso ya aha ye de ko ohwe a sese so nyame adom ye tintim nkra ne de no KG1 KG2 class na e be kan basic 1 aha no so ya ye ho adwuma nyame adom sese de bono kasa ye twere ye de dwuma de ye ohwe de Ghana Bible Society social asia be ye Bono Twi Bible na be ye no so be ye orthography twredia na twere ma e betimi ahwe so de atwere kasa no na Bureau of Ghana Languages baje atum se ye de dwuma de bebre efa literary worker eyeye enti sanete wo sha ase edi be yesen penten kwa be na afa mu zembi bibu abam nzembe na manfo ka kiro se de be yanke no kra no sa da yeso na unya ya na betumi akoda no kre challenges de dosom me sha ase ankasa June 2019 edidimo 2020 na me de nipa binom bombo 2021 ye take board abi mpanyfo ye de mpanyfo to ano abebedi ano bebedi dwumadi nanim enti bene beda no enti abambu de nse wobeti bebre binom beka say ade wie de kro betimi aye ahwe enyeyi nse de bi beti bebre se bono kasa kra ntimi ntwero na mesere enti ade bia wo hyase a challenges wom na challenges me de bia me ka say we ase no ade ma life ye meaningful for challenges enti say challenges no a life be meaningless life hunhia the challenges de ufi say your challenges no ultimate overcome challenges na wadi nkunim enti sa na ti abambu de so beti say nipa be kan se bebre but enye de obi be kan obeti adwuma ye nso no de meyen eye frɛ Nyankopon fan hye on sa ebedi eye frɛ eye sacrifice eye too much aha ye fan hye on sa wuntimi nti sa na ti nua Mimi sa we baby o apem so aba bedui as o sha se 2019 apem so ansama hodo amanfo ka baby o bedu ansa abakesim ama afede entoma no so abie ama obi ahu baby abedu se entumi amma botaye na entumi amamu a how will you feel ebe me ya bedi yaw which means me brain na ayekwa na me pese me brain na be kwa so baby ayu so nyame adom se ya utie regional minister ene bishop matikwasi jamfi akukudam fo ekasa empanfo mo kasa nyina ote de be kan ya dia do be sum kama because the afru bia pa ne ye piano enti we ye anye media media me be bo kwan bi ye somafo enti sese abeye bunu man nyina de ye aha enti ai se ye sum na ye nyina bunu man nyina so na ye kora no mane ko anim krakra mu ne nyina be kwa akwie adisuafo ne nan so wo sha wodo Asante Twi fam urewure mu a emofra na omo ankasa na ebesua de no hwa are they willing to accept obeje atum akura bi oye bunu ne bi aye proud so what you say say they are not think or you proud say ono sua nkran kasa they are not infant or you proud so sua infant kasa they are not Asante or you proud so sua Asante kasa they are not Srim or you proud so sua Dagaria bunu ni so be proud say obesua ne de nti nkra ne de bia beji atum won se be sha ase kra no books no ba out no na yenya enchiche nti soft copy na call no se wa hu videos ni bi nkra na read no classroom ni ayi utum se wa hu ani ja wu nti beji atum eye simple na we no eye strategy eye okwan bi aye fa so ye eye hu adwuma koduru ho aha nti o fa kwan no so obekwa koduru nti ye no de eye automatic yedisi na okay ntazo nko anante na yenim se de aka akire eno nso be ba besoso brepam ye behwe se ebi amamra nso so o pa aboa se eno nso so behwe ama eno nso tuma gina brania
ana obebaka mi me da say wo kan kasa kan mamre kasa ni kurom amamre de dwumadi a yedi wasase su bia kasa ni kurom ati ase science technology ye de kasa na nti kasa dominate wo bibia enti no said ya wo kano Broma Institute e pese di dwumadi kese ye de be research center ye history ye de be ebehwe history ye de behwe economic activities ye de behwe enema bebiri agriculture and sa enema ni nyina no enti ye be research and development institution ne ye build no enti a ye pese de hyehye Broman enti de ye challenges wo Bonoma ni ha haye no na ye de tackle na ye de solve problems I have Broman na kura aka bibi kire Ghana fo ene wo nua no mabonofo nyina sa brede abromfo abewo wiase ne Ghana fo nyina ye nyina ye mrabe wonso ni nipa ye nyina ye moa na dwumadie no enye meme dia eye Bonoman dia eye nipa nyina dia na ye nyina ye moa ma ye nwunu botai no ho if you say me de somfaso no kakra bi but nipa don ne benya somfaso de ohwe ne ba ye bruni ane ba bi suambo meboa ono so me fi se nani beje se ne ba bi suambo no niema ye ni nyina ebe benefit Bonoman nipa dodo na ebe benefit be no enne hu hia nti bia moa na so onya Bononi a de ye na yade papa nti beboa na ye nyina ye nwunu botai no ho ye abromfo ne ye yade kina nkrani ye na de oto ye nsafre eso ebe kwakota na chi ye nyina ye nuafo Ghanafo nyina ye nipa baako na ye abromfo ye na ese ye hwe na ye de enyi ya nhwe anye ye de enyi bia mfiri ba bi me ye ne nyiman ti sanete ebe dance old Boga TV so ne Bono ne kasa ne tworo ayade kokrata mu ne kofa ba nyina ene owuro ya yana no twetwe nkomo de aka akiri dɔɔso enti koso de akiri fi sɛ de aka akiri bia nso ye be ma wonsa aso bye bye.